Public Utilities Regulatory Commission penufo said nei ensuo ne nkane abo no ya me adom na yesi general bosomende tos edikan no a efie mpino ne aduno ensia no a ebekọ esoro emunsem kase no etoso. Public Utilities Regulatory Commission ene dia babetuja say a free obepon bosomene de dikan wa fempino ne aduno ensia ne mu ensuo ne nkanea ebo wono atomo kakra we eka multi-year tariff review a wono ede aba we eye emfie nan a free afempino ne aduno ensia ne mu de kosi afempino ne aduasa siane mu kasa de electricity tariffs wono atomo awomochichemu enkono echiripo enwotwe ne ensia sanso ena ansuo so de no tumu amuchichemu edunumu echiripo enkono ne mienu a we eye emfie enum entumu na wonomo ede aba we na commission no echirimu a entumu yi abehia sane ebeya wonomo utility providers obetimi ahwese wonsa ekane asese wonomo enya enye no nko inflation fuel cost ena fe generation mix nyanso so eye enema bia eno ene county ene entumu wonomo ede eba we na PURC echirimu dia wonomo ne kebi omufo enyankita hodi bibiri ansa na wonomo esi ginaye ne wonomo esi ne senti ne papamunti na wonomo ede santumu wesi aba nanso wonomo hyebo se obekoso amonani edi won service providers echi ahwese sika omanfo etua no eho niema na wonomo enya